Chairman, good morning. Akuma FM Good morning, sir. 87.9 Kumasi. Bacho, Chairman Moro Isa. Kwadaso constituency chairman. Yes, sir. Anɔpɛ, wo ho yɛ? Pacho, me ho yɛ. Yɛda Nyame ase. Chairman, video yɛ yɛyi wɔ Facebook yi. Wohyɛ white. W'ani abere toto nsa wɔ wiem. Wo se wo nte aseɛ, wo mpene. Adɛn? Na wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛn? Ɛwɔ Kwadaso New Market. Na wopɛ sɛ Akuma ɔkyerɛ sɛn? FM 87.9 Kumasi. Medi kan bɛda wa da ntiefo ase. Mekyerɛkyerɛ obiara a wotie wɔ ayi Akuma FM anɔpa yi. Na deɛ nti a m'ani abere ne sɛ mpanyinfoɔ asɛmfoɔ bi bɛ sɛ deɛ wɔpɔtɔ ama no ase no, wɔnkyi sɛ wode bɛbom. Hello? Metie o, metie o, Chairman. Deɛ wɔpɔtɔ ama no ase no, wɔnkyi sɛ wode bɛbom. Asase yi a na ɛda hɔ yi. Chairman, deɛ ɔpotɔ ama no afeɛ, ɔnkyi sɛ ɔde bɛbom. Yes, wɔnkyi sɛ ɔde bɛbom. Akuma Ah, kyerɛ mu. FM 87.9 Deɛ nti Kumasi. a meka no saa ne sɛ assembly koro yi ara agyegyegye nnefoɔ yi sika ade adevelop land no, na hɔ yɛ atɛkyɛ ɛne de ade ɛboɔ moagye mo sika kɔfa boɔ de aba firi land no so, ɛna moatwerɛ land no ara na gyinifoɔ no ti so. All of a sudden, former MC atu wɔn mu firi hɔ. Yɛ yɛaya yɛka biara wɔn antie, nti ɛyɛ saa no ɛdidi mu ara na yɛte yɛde akɔma man bi a contractor bi a yɛfrɛ no Obolo. Obolo no Akuma mmra bɛyɛ FM bus terminal wɔ hɔ 87.9 Kumasi. na wɔnsan yɛ bus so abra bus terminal so ɛwɔ Sofoline. Yɛtena ase sɛ adi no na sɛ no obi nkɔbrɛ ɛma obi mbɛfa no fofofo. Assembly na kaa bi a bɛwura hɔ biara no, assembly gye wɔn sika 100 cedis. Wɔn tua biribiara de ma assembly no, na mo ma mo fi biara mo de akɔma obi contract na mo si wɔn mfiri hɔ na saa nipa no mbɛyɛ deɛ a ɛnyɛ saa na ɛyɛ no. Time a ɛyɛ tɛntɛntɛntɛn na nipa no wɔ hefa na wɔn atena atena ase a Chairman, ase ayɛ ade. Chairman, FM Chairman, mpakyɛw, 87.9 Kumasi. wo se assembly no gyegye wɔn sika sɛ ɔmo de yɛ dɛn? Me se time a gyenefoɔ no ate so no, wɔn tua biribiara, tua revenue ama assembly no. Kaa bi a ɛbɛwura biara, wɔn gye 100 cedis so assembly no agenerate revenue ama assembly no, nti yɛbɛtea yɛse wɔn ntu mfiri hɔ, yɛde ma Na nipa baako. Chairman, mpakyɛw, revenue no a woka no, saa tax na no mutua ma assembly no, sɛ ɔyɛ aware sɛ ɔmo use saa facility no a, sɛ ɛyɛ market, sɛ ɛyɛ dɛn, ɔsɛ wotua revenue ma assembly, womfa sika no nkyɛ assembly, wotua because wo use that area. Akuma woyɛ aware? FM That is correct. 87.9 Kumasi. Because ɛwɔ sɛ assembly no nso tu mpɔn, nti wɔn tua kwan bi asɔ sɛ wɔn tua saa revenue, nti wɔn tua, nti sɛ wɔn tua deɛ a na wɔn mfom assembly no, na all of sudden yɛsi yɛ deɛ ɛma nipa baako sɛ wɔn bɛtena hɔ na yɛntu wɔn mfo wɔn mu mforo na yɛn nipa baako bɛtena hɔ a wohwɛ a yɛsisie, ɛfi sɛ time a wɔn sika na yɛde ayɛ line ama ahoɔden aba line no so na mo sɔre a mo pam wɔn sɛ wɔn nkɔ no. Enti Chairman, mepakyɛw, woka sɛ deɛ ɔpotɔ ma ne feɛ no ɔnkyiri so ɔde bɔ mu a, mente aseɛ, because sika na ɔmo tua no mamfa nkyɛ assembly no. Me mente hɔ n'ase yie sɛ deɛ ɔpotɔ ma ne feɛ no ɔnkyiri so ɔde bɔ mu. Bisa wo sɛ sika no a wotua de ama assembly no, afɛ sɛ ɔmo atua revenue no, wopɛ ɔmo hɔ bɛgye sika sɛ mekɔfa boɔ ba bɛyɛ asase no so yie ama m na abɛwie aseɛ no, wode sika no kɔyɛ aboa no wie na wode asase woapam afiri hɔ na wode asase no ma foforɔ a ɛwo sisi no, me nua. Na meba, Chairman, woyɛ aware sɛ assembly no nso so ehia ha sɛ ɔbɛ develop no, wɔ prepare baabi de maa wɔn sɛ wɔn nkɔtena. Wɔntu yɛn assembly no antu gyenefoɔ sɛ wɔn nyere gyina kwan ho. Wɔn develop baabi ama wɔn sɛ wɔn nkɔtena. Woyɛ aware? Me nua, wotie? Chairman Bacho, mabusa a question wadaroma. Ah, meba bɛyi wo question na no nipa deɛ woyɛ adeɛ na wonyɛ ne no kwan so a ɛbɛwie aseɛ no, adeɛ no bɛkyea. Wɔn a wode wɔn kɔtena ase no ayɛ nyɛ the real owners of the the onion people. Nti mokɔyɛ kanana akoa bi a wɔpɛ wɔpɛ ne sika sɛ yɛmfa no kɔ hana mentete ntititi wɔn sika. Wɔn nso so saa adeɛ no yɛ sisie. Already no yɛasɛe sika wɔ ha yɛyɛ. Ɛyɛ na wokɔ liidi ɛkɔ gye asase wɔ baabi na wo ne asɛm asɛm no akɔ na ɛde sɛ wokɔ hɔ na wokɔ tete akɔ tete agye wɔn sika nti wɔn nyɛ saa saa abiriguo no wɔn nyɛ so ɛna wɔn de wɔn de kaa ayi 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 kwada soɔ ɛna nso no asase no ɛwɔ hɔ no gyenefoɔ no wɔ hɔ no kwada so man edi yie ɛte sɛ mmaa ne ɛmu wɔn mu na wɔn nso akɔtɔ wɔde ahwɛ wɔn mma sukuu ɛma kwada so gyedie no ɛkɔ so ɛma ayi ayi tiramufoɔ no nso wɔn de yɛ business kakrakra wɔ so. Na yɛabɛpam obi sɛ wɔn kɔ na obi mfa yɛ kɔnsuo a, kɔnsuo no mfasoɔ bɛn na ɛde bɛbrɛ yɛn? Ɛnyɛ nipa baako na ɛdi ho mfasoɔ. Ɛnyɛ se ɛna yɛpɛ no. Yɛpɛ dwuma a ɛbɛtu mpɔn bɛma ayi ɔman no so ɛnyɛ biribi ayɛ. Ɛno nti na ɛsi yɛ mpene no. Ɛna nso no, ɛɛ deɛ ɛkɔ so no ɛnyɛ. So, nipa ana deɛ Mpanyimfo no pɛ sɛ yɛmfa asase ntɔ ma nipa baako ngye bot ngye sika ngu yɛn bɔtɔm na yɛnkɔpɛ baabi ntena. Wɔn Ah, pɛ saa adeɛ no meba bi. o, meba, me, Yɛampɛ saa me, adeɛ no me, nhyɛ me, mu a. me, meba, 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 chairman, wosi nipa baako sɛ nipa baako mfa mmɛgye hɔ mfa sika nhyɛ ne bɔtɔm. I don't get it. Sɛ ɛyɛ contractor no a wɔn de hɔ ama ne so wɔn bɛ develop no, ɛna ɛyɛ problem anaasɛ dɛn? One, contract na wɔde ma no sɛ ɔmmɛyɛ hɔ no, ɛyɛ me problem. One. O Number problem two. o problem ne sɛ ɛnu kɔ ase yɛ develop area no, assembly no a asase no yɛ aban dea no, assembly no sɛ mpɛ sɛ meyɛ ne sei sei na mpɛ sɛ meyɛ no, ɛyɛ wo problem. Me nua wotie. Adeɛ ne sɛ, Gyenefoɔ yi, plan biara nni hɔ a assembly de bɛma no sɛ yɛ no sei ma me a ɔntumi nyɛ. Nti sɛ me ba brɛ wɔ asase no so na wo wo wopɛ sɛ wo meyɛ plan bi a wode ma me a mɛyɛ. Wonsan me ho mfa nkɔma obi. Ma me ne wo ntena ase na ka kyerɛ So me sɛ so so yɛbɛ so chairman, chairman, now you are saying sɛ wo interest, wo as constituency chairman, wo interest against the interest of the assembly. Deɛ woyɛ saa na mete aseɛ sɛ ɛyɛ wo interest I I I am not against against the the interest interest of of the the assembly. assembly. Deɛ woyɛ deɛ no toto nsɛe sɛ I ɔmo am nsi not. assembly I no am not. obiara Na mmom ntumi na nyɛ mmom hwee ne deɛ deɛ you are deɛ saying that deɛ wo wɔ power over the assembly sɛ assembly no cannot no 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 determine no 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 asase no a no ɛyɛ no ne no dea no deɛ ɔpɛ so ɔde yɛ. Wo my mmom brother chairman no, wo feel sɛ wotie me. nkurɔfoɔ no should come and sit there, assembly no ni power. Metie, wotie me. The assembly has every right to take a decision on the land. But deɛ mepɛ sɛ wotie aseɛ ne sɛ, sɛ me ma abɛtena ase asase no so ayɛ asase yie na wopɛ sɛ wodi asase yɛ biribi a, me no kasa ka kyerɛ me sɛ asase no mepɛ sɛ yɛyɛ no sei. Na mantumi anyɛ a, woatumi afiri hɔ de ama obi foforɔ. Wonsa me ho ansa nkɔma obi sɛ nipa no nyɛ no sei. Ɛyɛ saa na wosisi me. Me nua Ah, wotie deɛ wo meka no? mpakyɛ woyɛ aware how a assembly no pɛ sɛ ɔmo develop hɔ? Ɛyɛ gyeene na ɔmo tɔn wɔ hɔ anaa? Deɛ project Me na nua assembly no wotie sɛ me? ɔbɛyɛ no, ɛyɛ gyeene na Me ɔde nua bɛtɔn? wotie me nua wotie me? Time a asase wei start no na Kwada so yɛ sub metro. Sub metro no na meyɛ government appointee. Asase wei no deɛ na wɔyɛ biara no meka ho. Yɛnim deɛ ɛkɔ so nyinaa. Enti sɛ ɛba sɛ wɔn no aba tete atɛkyɛ ayɛ asase yie na woyɛ sɛ oh assembly no ɛredivɔfo nti style wei na ɛpɛ sɛ meyɛ a, ɛwo sɛ wode to deɛ wɔabrɛ wɔ no so no sɛ yɛpɛ sɛ ɛyɛ no sei na wɔantumi anyɛ a na wɔtena afiri hɔ de ama obi foforɔ. Wonsan me ho ɛmfa me ti ɛmfa nkɔmmɔ obi Enti ɛmfa wo ho adeɛ enti ɛmfa chairman ɛmfa mfiri hɔ. Chairman, deɛ wodi nkurɔfoɔ anim ama ɔmo yɛ yi ɛyɛ the right thing a ɛwɔ sɛ woyɛ. Wotie me? Aha, mese deɛ wodi nkurɔfoɔ anim a Ebi na woyɛ yi ebi na wotie ɛyɛ the ebi na right thing a ɛwɔ sɛ woyɛ. Ebi na obi kɔ gyina hɔ a ɔbue n'ano a ɔsi interior minister dɛn dɛn dɛn. Hwan na ka kyerɛ sɛ interior minister afrɛ obi? Hwan na ka kyerɛ sɛ ɔno a ɔkasa no ɔmmɛka kyerɛ no sɛ ɔne interior minister akasa sɛ ayi ayi ayi. wɔn nkɔtena asase no so. Deɛ wɔka so no, wɔmmɛka nkyerɛ me. Ɛnyɛ saa na yɛka asɛm o. Ɔfiti a ɔka n'asɛm ara na wakɔ ne baabi. Anaa wobisa no sɛ wanya ne sources no wɔ he a, ɔbɛtumi aka akyerɛ wo. Ɔmpɛ Chairman, ne ntie. chairman, chairman, mebisa wo asɛm. Pakyɛ question busaa wo no. I am asking sɛ, deɛ woreyɛ yi no, you think sɛ deɛ woreyɛ no yɛ right? Sɛ asɛm no, sɛ assembly no, wo ne assembly no wɔ nkonnwasie, contractor no koraa a yɛka ho asɛm no a wobɔ ne din no, contractor no anya nsate adwuma. But moagya baabi a, mede wo ka ho because wo na wodi wɔn anim. Masa, masa for your information, ayi a contractor no de ne chippings kogu asase no so. Contractor no, ɔde ne chippings agogu asase no so. Ɛna yɛ so se saa contractor yɛ ama ne nyɛ. Wɔn nso mo se mo ma ne nyɛ. Afiri sɛ, afiri sɛ saa contractor no, ɛnyɛ wɔn na brɛ wɔ asase no so. Ah. Wɔne na brɛ wɔ asase no so, ɛna nka yɛba saa no a, sɛ yɛnni problem biara. But deɛ asɛm no pɛ sɛ asase no yɛ no, kwan biara so no, contractor na yɛde ma no. Yɛso wode ma agyennefoɔ no a, wɔn nso bɛtumi ayɛ no yie. Sɛ wopɛ sɛ wopɛ woyɛ yɛ no no, wobɛtumi ayɛ no saa ama asɛm no atu fo. But wo nsa ne wo mfa nkɔmmɔ o. Baabi a mema agyina no no, because me me tete me sika, wɔataataa me ama makye me sika ade akɔfa duro abɛfili hɔ ayɛ hɔ yie. Na abɛ sɛ wopɛ sɛ woyɛ plan bi a, anaasɛ wopɛ sɛ woyɛ development bi a, ka kyerɛ me. Woka kyerɛ me Eh, a, chairman, na me nso o, mayɛ o, dɛn? mpakyɛw, nkurɔfoɔ no a wɔn akɔtena hɔ no, wɔn kɔtena hɔ, krataa a yɛde ma wɔn sɛ wɔn ntena hɔ for number of years, nhyehyɛe a na wɔn ne wɔn wɔ sɛ mo bɛtena hɔ a mo develop area no, sɛ yɛpɛ sɛ yɛ develop a, mo na yɛdi kan consult mo first, sɛ mo ka sɛ mo mpa a, nea ɛwɔ ho kwan sɛ yɛde ma obi no, mpakyɛw saa krataa no, ebi wɔ hɔ a wɔde akyerɛ wo? Krataa bɛn a? Mebisa sɛ, Gyenefoɔ no, wɔn wɔ krataa a, meba mpakyɛw, wɔn wɔ krataa a ɛkyerɛ sɛ, sɛ assembly no pɛ sɛ, anaasɛ aban pɛ sɛ wɔbɛgye hɔ de yɛ biribi a, wɔn na ɔsɛ yɛdi kan bisa wɔn first sɛ mobɛtumi ayɛ ansa na yɛde obi aba mu. Mpakyɛw saa nhyehyɛeɛ no, ebi wɔ hɔ saa anaa? A yɛwɔ krataa wɔ hɔ. A ɛno no, sign between hwan ne hwan na ɛyɛɛ saa agreement no? Wotie me? Chairman metie wo. Ahemfo ahemfo no ne sɛbi wɔn nyansa a wɔn wɔ no, wɔn ahu sɛ Agyennefoɔ no tena asase no so a, ɛgyedie bɛkɔ so wɔ kwan no so. Nti ahemfo no se, Agyennefoɔ mo nkɔtena hɔ na didi. Wote aseɛ? Ha. Yɛ deɛ ahemfo no Mo, na mo, yɛba wɔn mo, o. monkɔtena hɔ ne di, na sɛ ɛduru berɛ bi na sɛ yɛse yɛreba abɛgye, ɛyɛ aban dea. Sɛ ɔyɛ awɛ sɛ sɛ asase no yɛ aban dea. Berɛ bɛn? Woyɛ aware sɛ Ɛduru mmerɛ asase no, bɛn? woyɛ aware Na sɛ ɛduru asase mmerɛ no, bi so a, me ɛduru ba. mmerɛ bi so a, ɛsɛ wobɔ mu kɔkɔ. Wode force aba abɛto mi a, mempene. Enti chairman, deɛ moyɛ no yɛ legal, deɛ moyɛ no, ɛyɛ legal, ɔho? Mehu no saa, mehu no saa. Wohu no sɛ ɛyɛ legal anaa ɛyɛ illegal? Me mehu sɛ, mehu sɛ ɛyɛ illegal. Deɛ moyɛ no yɛ kwan pa na monam so. Saa na ɛte. Nti obiara nni hɔ a obetumi astɔpe wo chairman ne wo nkurɔfoɔ. Ahemfo no, ahemfo no, mɛnka sɛ obiara nni hɔ. Mempɛ sɛ wobɛka sɛ obiara nni hɔ. Yɛwɔ mpanyimfoɔ wɔ hɔ. Na mmom, deɛ yɛsua yɛ no, yɛfi sɛ ne kwan so na yɛyɛ. Nti sɛ obi se ne hɔhoɔ de aboro yɛ so, ɔba abɛtu afiri hɔ a, na yɛde no ama Nyame. Chairman, eh, is it because sɛ JNA yi ɛsɛ wɔn de sika boa wo campaign ɛwɔ wo constituency? Wohyɛ wɔn meba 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 chairman mesɛ wɔn busa me question wie. Ɛna wohyɛ wɔn bɔ sɛ woba aban mu na in fact wonya MC di kura no a wobɛpere ama wɔn asan aba ha. Chairman, on record, asɛm a woka yi, yɛ recorde wo. Ɛno nti na ama woyɛ saa adeɛ yi. Wotie me? Sɛ NPP foɔ to wɔn sɛ wɔn yɛ NDC foɔ yɛ to wɔn a, me nso me ba a, assembly yɛ nyinaa yɛ deɛ ɛnyɛ nipa baako dea. Me nso me ba a, ɛwɔ sɛ yɛma wɔn kɔtena hɔ didi. Because Efisɛ ɔmo yɛ party kwan a ɔmo yɛfa so tu ɔmo wɔn nyina nyɛ kwan ɔmo nyina papa na ɔmo ɔmo nyina fa so nyɛ kwan papa so ɛna efisɛ yɛfa so ɛ tu wɔn. chairman efisɛ ɔmo tuu abere a assembly no tuu wɔn no chairman wo ankasa na ɔkɔɔ ɛkɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ yɛsɛ ɔmo yɛ NPP foɔ na yɛtu wɔn nti sɛ NDC foɔ ɔmo yɛ NDC foɔ na yɛtu wɔn nti sɛ ɛyi ɛ ɛ NDC ba aban mu a wobɛdi wɔn anim deɛ ɔmo aba ɛyɛ promise ɛna apromise wɔn a wɔpɛ sɛ ɔfulfill promise no. Is that right? Pakyɛw, ɛyɛ nokorɛ? Mese, ɛne saa asɛm no mentumi nyi mfiri ɛyɛ adeɛ a mayɛ because saa time a Ɛyɛ yɛtu ade wɔn no chairman mpakyɛw, ɛyɛ ade a wayɛ. Tie me, tie me, saa time a yɛtu wɔn firi hɔ no na wohu sɛ wɔn de political ayi na wɔn de tu wɔn firi hɔ ɛna mekɔ wɔn a wɔn nkurɔfoɔ no bɛ interview me na meka no hɔ saa da no meka no hɔ saa da no wote aseɛ ɛna me saa deɛ sɛ ayi ayi mekɔ hɔ mekɔ akɔyɛ campaign ka kyerɛ wɔn sɛ ɛmi nuanom ɛ yɛde politics kwan so na bɛtu me firi hɔ monyere mo ho na mo so monto aba ma NDC na yɛso aba aba mo so mo sɛ so ɛfiri sɛ ɛnyɛ kwan papa na wɔfa so tu wɔ mu no saa promise no maka kyerɛ wɔn. Nti ɛyɛ promise kyerɛ sɛ wo mfa hwee ho de nea nsɛm a ahyɛ aseɛ aka na deɛ wabrɛ no wɔdie ɛna deɛ wapotɔ ama no afeɛ nyinaa nyɛ nokorɛ. Ɛyɛ campaign promise ɛna wo fulfille ɛno ara no no ɛnyɛ deɛ ɔpotɔ no ɔtwi fa mu na hwan hwan bi ani wokɔ Mepatɔ sɛ ɔmo wotie bɔ me sɛ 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 wotie sɛ me ɔmo to aba de ma NDC na NDC ba aban mu a wo especially sɛ koraa sɛ wobɛpere MCE sɛ wonya a wobɛdi anim obiara ni hɔ obɛtumi astop wo me ɛde nua aba wotie me ɛna nua wode wotie ɔmo me ba. Me nua wotie me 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 ma nu me ho koraa sɛ makɔ akɔpere MC meka kyerɛ ma wɔte meka kyerɛ pɛn sɛ ma nu me ho sɛ makɔpere MC na pere MC o mepere MC o wadeɛ no ɛnka mɛyɛ ɛfiri sɛ me sɛ mebɛsrɛ wo adeɛ na wodi m'akyi a wode ma me a awɔ sɛ meyɛ ade papa menna m'akyi mma wo da nti me ma sɛ ɔmo bɔ makɔ akɔyɛ campaign sɛ ɔmo bɔ ɛna nso deɛ nti a mese ɔmo deɛ wɔakɔtɔ ama no ase no wo deɛ meka no nyinaa wompɛ sɛ wobɛtie saa saa to no promise no nko ara na woka afiri sɛ maka kyerɛ wo sɛ love yi na yɛpɛkyɛ yɛne Bethlehem na bɛtete asase no na mefa ne kra nsie yie na yɛpɛkyɛ yɛde yi a ɛna yɛgye ɔmo sika kɔfa boɔ abɛfili nti meka wei nyinaa waate deɛ promise no nko ara na wogyina so me nua woma nka no kora ma yɛ ho o. Nti chairman wonim sɛ adeɛ ɛkɔ so yi waa wo nua MC wo wo ma no problem paa deɛ woyɛ no me wonim nua sɛ problem kɔ paa hɔ na me wode nua ma no no. Tie tie, saa time a yɛyɛ campaign no me nua no nkɔ hɔ deɛ menni problem me ne me nua no na kɔ hɔ ma ne wuru tena kaa so aka asɛm no ahyɛ ɔmo bɔ na yɛ de ɛdifoɔ yɛn ti saa o yɛyɛ nsɛm bɔ yɛn nhyɛ bɔ ankɔyɛ ade Chairman foforɔ. mese wonim sɛ MC no waa wo nua a ɔyɛ MC wɔ hɔ no wonim sɛ deɛ woyɛ no wode problem paa ɛma ne deɛ. Problem bɛn na mi ma no? Wohu sɛ woma no problem biara. Problem bɛn, problem bɛn na mi de ma no? Me nkɔgyina baabi nka sɛ n'adwuma no wɔayɛ no wɔkyea me nkɔgyina baabi nkɔnam no bisa na ɔbɛka wote aseɛ na mmom deɛ meka sɛ ɛbɛ hɔ no ɔmboa me na yɛnyɛ wonim sɛ wɔne wɔboa me ma ɛyɛ ka ɛnyɛ hehe o. Ɛyi abere assembly no ɔba bɛto yɛ assembly no de ama no ɔnya nhyehyɛeɛ wɔ hɔ no na ɔmmoa wo na monyɛ Masa mepɛ sɛ because ɔte of your aseɛ sɛ interest. Not my interest. I don't have any interest. Do I sell You have onions? interest, you have interest. Your interest Do is I that sell onions? ɔma yɛ adwuma de ama wo wokɔ mu kɔ ɔkɔhyɛ ɔmo bɔ nti wo interest is that ɛwɔ sɛ wohyɛ mu ɔmo ba. That is your interest. Sɛ wo ne interest anka biribia ne hɔ anka abɛtumi aba ha abɛgyina camera anim yi wowɔ interest ɛndeɛ woyi firi mu ɛnyɛ ye. You have interest, 100% interest. I don't care. I don't care. Mr. Stars Makuriana, Omuyama MC, Nibaya MC today. He was there. He was there with me when we went and promised the people. Today, the people have voted for it, and he's an MC today. You can't deny that. What did I Yo, chairman, mate why maame He nfa was wo part of it. He shouldn't deny. He was part of it. The MC was part of the arrangement. He's nti ese ɛnɛ wɔ pretend sɛ ɛnyɛ but ɔno no ɔyɛ part of shouldn't pretend. Everything. Medase, thank you. PM no wɔ ahoma no so. PM Ernest.